na konfo e wo takrade sa akoma ka no tegale na kwa siampanyi uti kumase ya se wamra obetu tegare ama na wagye ne sika next month oba ye beto akumase ho so utu tegare a tegare utu tegare unu ba bi utu tegare konfo bi ti asantemem so utu tegare wo de twan matiefo ne mahwefo hwe me se me ba media no so omo sere me ne ma bi wa mentete so na menka de mabosom ye den etimi ye ba we de meka atiefo na hwefo na ye last we bi di twam enne konfo we na ko afra adurom na ye nyina ye de dom ko ya group pitri obi abosom aba na ye nmonyam hye na ye nhira ontete akora da adwuma na wo ye aka ne maketua bi no wadane ko aka ne maketua bi metuo se ya meti me aka ne maketua bi metuo se ya meti akasa se sa de na abofom si ya de to 16 pau meko me ba meka yuka asem nyina akere wo meko sra me nkrofo akaka kra bi bena wo de wo mo amba wunim se me ka asem pasi so ne me yade ne wie na instant na wo me na yiri nyina afrita no dumase aba afoma so aye ba besom me yade ne wie na pa na dumase ma kopie dem de na me ya asa pie ansa na me hunu ho akwan se swafo kosu ama beka o ye be bie me yi me ba nti me ba na me de ne ma begu akwan ana ma hunu se me yira kosi a me wo de meka me sa firi ho akoba bi foforo na wo to ana o wo to a udwa udwu turumu ubetimi ne bosomfo ko binta epe enani jesro kwaba nananom som na afi no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afi so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beje nchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo okro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa nye na omo adi nkomo ubetimi afre yebeba nye na oba bede hu nkomo amamre ne amani ayato atwini nti de bia no na ye fa oha mu eni amanim na aha esu ni TV5 message so be subscribe e de amaye obi ka se de amane na ye kom enam se ye nkyere ya mamre ne amane nti no daade da nyina youth na ya bana na nkwala na ya bana ye nsua nti no de bia ne ye kɔ nsɔhwem na ene ye ba bedi nkomo e de afa eye na osomfo kofinti na esuo obi ma ehu enkomo de esuo na ye de esi yenim se usua bibi firi mu a wo de betu ohofo anasa wo de betu uma efo na sa na emane nyina etumi etwa ena ahemfo na omundi abosom ni enbu nsuo wo mu nkromu no eno nso ohu a bepese obetu hu anamo bosomfo ababa akwaba ya ni o bia boko se de bia amna me kan caterpillar 1000 years no puncher pepe se pepe no kra de obi obefrem bia me peke ko no se pepe ka bi bo abena se pepe machine a convoy di ko hwe sika no am ko kan no na ze de ada ba bia abolish ko pepe amufra de abolish no mun kan pepe hani kwenya no mpa to pepe machine nam za adruho oso fo cha wada fo wi na ye fa ye nkomo me da se bebre ni akwanya wo de aba me de di kan mechia eyemia me ofa ma de nyina se me asasi so ameti me ofa ye ba akopɛ me ma me ye wo no ba akopɛ na me ofa kan ho ma ne ye mienu eyemia me ofa nkori konfo na na afrifa menchi akese enkoma no menchi etoso biem enkoma ma de nyina minua ba asese wa be ya paso hema e wa ha oba pa amasantoa oni ni kunu bosomfo kwame Japan a omo UK menchi akese enkoma omo menchi a biem enkoma minua na kwame opon ono so ye maduro wura a o US koromo so ha yo de me kan na obi anim sentia no koma aboa kese ha menchi etwato ebe kwa manipa mienu me kan ma bom de bo ba ko ekum no ma mienu Pablo Homes ene papa na enne de asi wa no ebe kan ho asema kiri menchi akese nkoma wo yo ene na sembosomfo acheache wi de na odabi me yire ma de nyina na na kosu ampon ma nchia me yire pe asemasi enne obada fom amama da soro weda no so nye mame ibodi a mama muso mo piafo unti na mete ba bia mete anokre papa de wanjan na kwa me abebiu abi no rebe da fi na se wo ba ya video na me hwe ni video me wure mfi leze papa kura me chiani bebrebe ya se me papa na shemachi obom kutupa se me nka pepe machine no so papa so ono obrekum kato wo ntu galam se na ne ka se ka na sa de ya ne nka mo
makwa wasa kropon akwaje akonfo hena boso no kamode mu galamse nete no afa mo adwene mu na galamse nete ne ekikimi sepe papa menji akase nkoma me ma mo piafo boso fo sa ma mo piafo boso fo wadaroma ye beko yensem no so yenhwe mfanse anwanwade ana sense nkyereni a fasi yeko esuo bi obi mmemu yeko ye de kosi ye de ye twa akire nanse ya hwe anwanwade a esi ho eba ne senisi wadaroma me da se bebre ni akwanya ode amame yaba esu makoye amamre mfanse anopa bi obi ba ha no msi na yeko ye na senkyereni bi esi nsu me ba ne sen so de tie ne se em se asu obi ma no oye asu a betimi akese agronama nton so ha sebi nsuo bebre ne wa ha ne mu maja sen ani eden ne ntokwa kon no kami nsura an kama kese woni me am papa me nana ma de nyina na kwakwa bunumala ene bo abura ebre ko nsuo mu no se wo hwe ya enipa na hawo de baaye no ye bo na mu bo kasa e kire asuo no wa na wo bi hu se danchem ni pie ti ya amamre wie ya twa abo na efae no na wo se ye de abo ni mu ade e ma no na ya dance ya apam se asuo na gibibi afiri nipa na o ye den obaaye no ho na oji bibi no na oji aya ma na yeye ti se wonye obi moja anye den eni kwa eni na ahwe ya me de ni mu ade no ma nipa na obaaye na mu se je na fae den fama no ampa so ajaje no fe wo so okọ no omo ana omo no bia wo de oka ti wo sa dan ani e ba se obetie obia kase ebo na wo kwa wasoma ne ma mo mai den abaye hu adwuma na ye nipa na e wo wiase sesi a no nipa eye chinyifo na sebe mpanyifo se chinyifo e na wuo be na wotwe mienu mu ni prage bi benya nkwanhia e wo bi mam so bi mam instant wa ba ko ye den ewi na suni ban bi ne niam bia na ekoso wo prage anim no na kofa nsem bibire ye den e baaye bra nipa ni firi mu no na wo se abusua no bo pini asuo ni mpanyimfo a ye den ye wa asuo no na amamre ne amane ye wo no ka ye kura nsa no mapagya mu na ye den akọ nanso sante amamre ye se enye nyina nsate nyina nyepe na obia nanim amamre ne amane ye to omo fa mu no ye den e ko omo kire omo de koya no na ade chen ye yante wo mpopoye no na nwumre nipa ba ko sa ye den tim ewi yante wo mpopoye yenso ane ete ade aduro ne ho no na e wo se me bosomfo panyini ye na yike na na motuo bi wo na wo se nkantempa na we den otu because panyini odue mante wanti mi antu sa na mo ni ntino ade cheye nipa wo fro sa ye den efrim akoye mienza na se to ana to aso nti abusua ne bai se yenye den yenye mu ade ansa na abusua ne so beba no asuo ni yi ni mane dodo na begu ba bia nkwanhia ne ye den esi ye no e ma den chem fa gatanim sa ko bedumase nkonwa fie animu na den chem ne kodai na be mu abi so a won de o si wiase won abene o wani sine obia na ne nkrofo de aba satisfy de bobo aboa no mu wie no che aboa no den chem no de ahoma chekere no to pragiem de ne koma malam bi malam no so je aboa ne to ho okay timi wo na minya ko se bi mem aboa pie ama obi a che no me ye da anajo 10 kobo 11 mintimi na fisasuo na didi na bi frito amanya bi afadi ami tuka hwi me ba ye na befa me boys me so de me ka me boys ya me kuta mema nkasa e kese bosomfo bi kuta dom a me kuta dom pa na ba ko kraso ti midi mulo nkade mo enti se meja na mana kwakwade mama na didi amen na do mensem ba ha wa kire mre nto asem a kire wo tie bo hwi yes tie bo hwi ko ye koduru ye no ye kwa ye hu boyi ye kwa ye hu boyi enti obi na si woni mba bi o ye den o ma me so ani jama se kwam ye kwa ya abrantepa she box anko a te wo se kan dare nchen twene jot na mi duru wo no de na be hye mi mu no mi duru am se be ma se kan dare nchen be ma
aboa na abeche no no we mpacho aboa ben na mse bana me ba no de me de ba ye no ma sa anya den ensi aboa na akwache no beduma so oh village na mse sorry kan ho enko village ho na me nkofa na me dada amana yeyi na tipa ikodu village wa malam nada na ikonya ne no on sorry ba ye aboa no we o say boy na de aboa no be on de wansu to kire no say on fa na nyedai enkoto ti boy na de ahoma no ebo duam ahoma na kekere aboa no o de bo duam na o de kenten ebutu so sesa enua egu so yakoya kenten butu ho enua ni gu so ahoma no ye de kekere aboa no wo ho aboa ni ho se beda men sa kam sunsun kikri kinese duato ane ne ma ye den ewom sunsum ne ho odene sene wo ene de osoma wo no ntonzo okọ ewo ni wo afa ye be ka ne honamani ana wa ye de baaye na me je ne prague amono si ho kono ko wem sunsum dem ne be fa ti ade chen o papa na ebusua ne baaye se ye nkoye mu ade e ko nso me twa akọ first one bosomfo na akọkọ amfa ye twa boy ne de baako amfa de tosum yenu amfa implansa baako kro no we fa ye enti me wie na me reta abusuafo ne se kwa amokọ no umpirimochi na animu ya mo me mu ade pa mu nsam nwan nya dwan o nwan nkokọ ene snap koto anan mfamra ye mfanye mu ade na nte saa nwan sia na meje okay nka senso me na meje beji nsia meje nso ane mra so amamra ne amane obi wo no onim de okay obi de ade ekonsuo obi de ade ekosumamfie wo se me de nso enso no se yedua ne yekoda ne asa nso no kire se wo mra so sunsum ni bekum okay what I say but ye nkurimdie ade bi na ba ya mra so se obeda agya ase sanso no obetimi agina so saa mprenso mpre ahenso ade osonson ade aboa wa abrabom enso no e wa se kire okay yes mbajo what ma say nti abusia na pino machi ye twen na mmom ye na sebe asuo no de ne de amamre ne amane adwira suo no aya amamre a wo kina kura de kunkuni aja be di ni grandpa wo tuadua cause ye ntwen se wo bra be mu ade enti se wo batena se wo me mu ade a ye de ye wi ata no se aja ye aja de a na kwan asem no fa so si ye no aja na ntu ho anamo bosomfo mudwira asuo ni wie ye no de omo be che ne koy no aba be da ba bia no woda na se sisi asuo na nkasa te wo ho no mu se no wo twen se bia omo be ebusuan be ba be ye hu ade ansa no asa be da ba bia woda se na nye de tem se nye asuo ni ma no na nchem na ewo nsu no onye ba akope nye mienu okay eduru se kwasi de se ye koyemu na nchem timi pie wa wuni akon wa badwane we kure pie ye no onse na bi dwane na me ma ye mmere ho nye bi ni wo tia na nipa ho pono na nchem abo pie tum say yes ya opanyini pa o mo pie a sika setie ni esini ha kutu o kire se o sika kutu ana pepe machine nhwe wa abo we mu maso obeka machine mi se gbora obeka mpom enti agade se obusa se asuo obi ma asuo na bakwasem wasante amamre mu ha no agi se de wonim agona man ton so ha de bia me kade msasimi bo agya sei aya waresem na de ba na obi sisi waju bibi bosomfo asamre si ye no eye wa wo ye asuo ne bosomfo na wotu ho na ma na so ohene ne so aye bibi afa ho oh de me meka kakra ne se yewura na oni ha o akwantum amonone wabeduru okay obeduru ye no wante ana meme de me bosomfo ko finti de se ohwem se dem siti aketekete za no me mame nsuo ni panim kasa oba ye no bete dae manti kukurume manti jamia kan na fidie so akra ko be jibi papa de se fata no de be me na dawo ana ka ono ananim one on one so me kama adwan dai achire no efie sebe sunsum no okuta kuro na che obokuro no ho ban ache kuro a wonte se mabunu wu basa abrewa benyina wonyini tuye den tu sunsum na sawram pato wata se ti na bedru ye no oguso onwie menkese wa wie ho adwuma
oguso a wo ye ho adwuma okay bosom for wada room enkwara miensa omufiri mu no omofiri abusua na ipinu omachi aba na omuntimi meye amamre ne amane bia mansuo no eso ntimi ma ho kwan se enkwara mo fom nkomo kira na so mo fom se fridge se de te ne se esi ye na omu nim enho akwan no ba ko to so amienu to so no ebo omu enti omu pre omu nsam nkuko nsia odwan a wo fe dwampa otu adua omu nsapantu ene eje ibu omu ade to so efisam ye na abosomfo saa nipa makomako miensa na asuo no ewo ye nsem no yunti metum asesa akwa wo nti ekodu ya amamna ne amane ekwan so etwa akoko edikan amfa de toso amfa de toso amfa de toso amfa nan ansana metene wo masum na mabusa papa ne se agye wo mo de hie firi mu ankasa no omo taku na omo sempo abe ne wo fe wose da bi omo bibia anim na de na afidie ne ye ne de ano na ne share no mane to ye na mse se wo share no mane to ye yawde wo ne munti na jasuso onsum no afidie no insurance ni ho afi wose me gitum mafom ne se wo gitum di akwa akopɛ asem papa bi na ka kire na fe ye ntwa abo ano hwe paw na da wo papa dome begu wo no fie no bia hu se amamra ne amane no e won grade by grade bosom for nyamna sembe nkwa na nkola ne ye ya esu amane ni abre busuan no se e ana de tie ne se sante ana kanfo amamre mu no ukuta ka na ukuta fidi na duru ba bi ensu a ebo aben pin na we de afidi atwam kɔ firafoma so papo na mu kɔ kɔji o mane no ofiri wa betwam kɔ bedmase na afidi abetwam na kwa na firi abetwam aben ma wo na firi abetwam ana dwono nso oruma na ne machia ye dwene wo mo adwuma wa mo no ne ho ye dwene yarefo e omo de omo abre no wo dwene omo amu nkrata asem adwuma egu no so do so na hwiridi adan ana nipa so ni masam ka afidie na nkasem so na nyamena sem koso nkasa nyamena nsem ha ya afidie so so otemase nse nde obetimi ayeyi se edan si wo na hotel enyana awo bia enyana na afidie nim na so ba no be ma obedi agora ensem fata untimi ni agoro mfa ntwa oluman haja ye gugodufo aja ni adene papa ntaja ba mu wahuni ewom na za sabe o ma no papa anim obetimi ya saade no na o ma no papa kro mu ye nipa no mu nye sunsun kura o ya odi sie no aja de umu aja pacha so watemase enti we kura taxi dabi oh taxi na mkoye saade vedi praga anya taxi yes body bi hu ba bi ensuo no so na ko ayata se kura ayata se a molo be wa akire wa ayata obi ya fa o ba bi no obi susu ayire body em obi kura timi yire fa akonwa ni bi se de okotena so na oboa bokona obu nkotodwe se e wa akonwa no so na kwabna ni gina akire tuhu nko a yanko agure tukumase agurade na uzi su abu ni nkotodwe every Saturday west yes my lord that's only court the have you asked the mama the obuoni ani die sefata no wan fa mana awa na apɛ wo amane ne nsohwe ende posofo wada roma enkwala do di kan free mu no esuo ni mu no no okowuto ya na se ewa pragia no kopim efri soro kɔ fom no bridge ni mu wa ti pragia no kopim covet na ebehia bridge no mame na ani enyan nanso ntumi nka no bebere no mo yesen ipa mse nipa nsie usenso na na ewo pragia ni sa pragia ketekete no pragia de oso be fa tan kro be fa wu bosofo oba na enam so ma san kwahia wiesi no onu so firima na no ndo na ndia sai basa na nkan twanchi abam basa ntwanchi na abam enti die emra ne se no agya de beto pepepe de obeche aboa no oso opri na chi aba o mai me de me nyina ba bi nkeke se me na mkọ bompai boni atia wo empai pampa ewo empai pa ewo no me mo bi ma ho me mitumi na me mo boni nso nya den entia ntimi dede bia me bompai am se agya
Kenya ho yo fata dam na de ama no yo fata yare da ho na de ama no bosofo obeti nche obeka se na eba ne se na tumi ni ma ne ho kwan ma obi tam ne kofi ba bia tumi ni firi ya okoye no okoda nkonwe fie anim ena mo na mo koye na mo sem bayire na boa no kura no opam no ma ne de mo ko na mgata nim ko tire no sa no oda na ho sa ba ho na se chinchina obeche no ena o chi no so obi kase ede na sunsum ma ne ho kwan a sunsum sem no ma me nkyira diem kakra nkyira obi betumi abo obi dua ade nche ensansanche na dua na nyanipa no obetumi abo obi dua some years ansa na ede enya no betumi abo na no panwumle yes obetumi kɔ afuom no obo obi aburo ba akopɛ otimi nyensunsu anso bɔne obi so timi kɛsɛ ɛkɔm de me aburo de mebu bia yɛn atoto obobo dua ensi hwee ɔka bibia o ansa na obu aburo no sunsun e wo fie no ebia na wo nwuram nya sunsun bia so na yesunsun adwenbɔne yɛ de ewo ni tirim enti die siye no se omo ya omo adwen se wakɔkye akran papa kra de ka se ene ye se susu anso bo na beba de ne sunsum no enso ri ntia wono ankasa no bana na akran kra woni wono papa ne mfirim no abre no na akran no bekɔ na amu da ho ntimi mfa atse wasaka pama no wanwam sa aya kwesi konso no gina kwantia santrofia no ma uja na waja asrade ye ofa nso ofa musu efunu da we di kwehye fridge mu a wo de be gensa uso mu nsusu a bibi be yew eda wo so e pro amane kankan tu ahua mu entu be dey samre no beba se wo ba be yemu ade enti wo ye mu ade no a na motena mase a ka mo a enti sunsum de wo betumi akɔ nsuom suo ano pe na okoto no oja nnan eso no ho kwan se okoto no de pia wo trum ana bo wa ba ma bodam enso hwe se ya no ama ambre na akɔ ade kyan besa ba ne prensa so no obehia wunkwanhia ene na obi nim no te ho a oso obi na akɔyese obi na akɔyese na ne bɔne a wodi ye no eso akatua ene wanya no sa ne tie okay dente na mam bisa sane se sisi youth na ya ba na ye de aso de we ka na se be na bosonfo ti ho wo kan na tumi na ankasa ma ne ho kwan ma na ache ne de ne kwa afi ya dente na ebia wa wo tumi no ebia wo hwe tumi no so no oba be bibisa e de ache because sisi Ghana ye ka bla yo ti echiri ho ya o ti echiri obeka the same thing ti se de make ya dente na ene de o kan ne kwan ano no bebre wom enti de o se de ebusumfo oka no ono ne nya adwen obesu abachi bi bebregum nya ba ko ombro ended bebregum tu su betumi aba no yere no abachi bi eso akukọ kra eso breko die so ati onzo obe chemical enti me kala ti sei no me forso se me yese buroni a me hia de mi hia enti na me se eso akukọ kra ena so breko ne kra odi afidie to me na ase fato me na ase afidie to me na ase onza me shenika me shenika ma sha me srepes kama me na ho ye nipa bi a me chocolate color oba o ya bro chocolate so oba bi asu no wo asasi so on pe chocolate oba bi a pe chocolate fi se chocolate ye de me na ase kama me forso se me kokko nyame amom kokko etibi no mutimi forso ye kokko nani kefe nika ontimi shebi ba ma party atati we suntimi shenika boso for se wa ya ma se o ma sha se shenika o me pensa na una twem se twan rodo un twan rodo henu se de una ntu kete se ya ho confirm ya de confirm atu ja so ho amna ya se ayi no uso mebu pei no fa wewura nikam sa na enina mu hankuro me pensa na ho na ayese de uso ntoguro egu no ne fa show oya mo mu shenika oh mame me de re bia me mo pa mo shenika sisi o mo shenika hia suma ba na ya eyi do ya bodo so na ya genstra bosomfo ko fintu ko kan obi tinje na bosomfo na sei me de bia no me di sunsumpa ho adanse emre bi me kasa na me kan se
Ghana ha yekuta nyame pa o yekuta nyame papa karabofo wo yetiti nyame brekulebofo wo yetiti nyame bofo yentimi wo yetiti nyame tega abofo wo yetiti nyame kangere kwasi wo yetiti nyame bema ba mozi aye kwaku mozi wo yetiti nyame so yeko buabuduo wo yetiti nyame meka buabuduo ana meka agona buabuduo na asem na meka ne obi obabi foforo buabuduo de no ani obiri konfo na chi buabuduo ni agona the whole Ghana konfo bi se o kon buabuduo a me se me busumfo ko me se ni hu bosum ni din no ne yekom no bosum tie me bosum ni din ana wate ana no akwata na iri jale akuri suman no si suma wewo e fra buabuduo na se obi se obi konfo na chi buabuduo de obi kombidi oboa ye wo buabuduo bosumfo na abosumfo ana me bodi a mama muso na abosumfo wona ye buabuduo bosumfo the whole Ghana GPLTU wona ye panyin pa agyan ma hye na dimonyam de me kan de onim no enti utena won se wo buabuduo a me nyintum na abosumfo na buabuduo ye dai eye ne dia me metie sesi ai ye ka bofo a karabofo ibondia na mama muso wo ye ne dia prekope aso bi ma ona ma hyase ne ma wieye aso na nkasu bofo ye ntimi omo ya me dia prekope timi bo mu din a me di seme ye dai me bo me kuta tete nyame kangre kwasi me bosom ne fra na aduro kuma duro me se bosom ya odi adwuma ma no patupa tentem asasi we so tiamframa no doubt obiani wo bosomfo o de asem wi abetwam dia ma mfa wi mefe fabra na me de bibi be hia abosoma mfa nse yetuo no bi ti se anyame ma obubo omudin sisi wa obetimi atena se wabla wonko bebi omufri na wa ye bosomo no oh wanza na me na woka se so obi kese obuabudu a otena ni jare ana oyeye owie na odidin buabudu no eto no buabudu ye sunsum wo ye tete nyame asantema mu hanyina yeti yade nyina ye bosom kese ene opemso nyame kese askoro mampon nyame kese mampon nyame bosom a onyame din bata ni din ho so ati ase onyame kese sentu bosom na awoka no ntu bosom no me fa se ono de yentu dabi eno de yentu ba me ka bi ti se tiamfrema eje ku gada ubreku ne sa bosom ne nka ye no untimi kra dina ba bia nka nche me da se ba bia fa tiamframa ya nko wawa ye wade de wawo ye no de waye siwo no eno na bekum obodondo for me me masasi ya ye dansini se de wawa ye de wa adwene se odi bebu nipa sa de awo ye no eno na bekum na se bia bosom na na de na ade ba se waye na dan na bosom na de ba ah na dan de se benim oh yes e o mo de ba bosom ne de na ba ni gina ni twa ba na dan ah se be be bia bosom ne de ba benim utie me de bia me ni pa hia ya na me pese me ka asem a ebe ya futu sem amarefo na atiefo wo wa program na wutu nipa fo no obi aba comment kwasia comment nya basa o basa de o de ache no kwasia comment no de agu ase eno na me mama yi kan na metie mu ya na ma to mebo na ma sopaw minimini America pato wat ma se minimini America na minimini America ko si so ya no ane san na amene ya no ane sen na amene na obia timi firi ni pem na wa ye bosom nsem basa se okọ ba bi obi se me timi ye mframa na konfo e wotakrade sa akoma ka no tegale na kwa siampa nyi uti kumase ya se wo mra obetu tegare ama no na wa gini sika next month oba ye betu akumase wo so utu tegare a tegare utu tegare unu ba bi utu tegare konfo bi ti asantemem so utu tegale wo de twan na me se joboy me ka asem bi a kire wo o joboy ya me ka asem bi a kire wo
tigare konfo bia no asantema mu obetime tu tigare se nim se konfo jo boy na nim se ho na omu tu tigare obetime tu esirem para eno kura no se okọ na konfo nso aye tigare amawa e wa asantema mu ha na pese o hyem kina te so de ko para e catch your pain na o ti kuma se ya emo ho se hene wo ti mi tu tigare ati he emo ho sa na efre ho se emo so se wo de am se mon twen mon fa fidie no ati bo ho mon fa mo ebo ho enya mo ho ebo ho wo de mon tadi next month ofita kurade woni na busuafo ba me se mo de mo mra me beli di o awurade nyame me anam do mo ba me se fie nini mummom na obebie mo mummom bom anse kan o tigale ade ma yeni parce que ma ye o ti kuma si tu tigale na ipala ho no na so betre he together o ipala ho no ya me ko ya de ja betwe kumi o nim ne ho maache makotu bofo me enti se o de open na ba na ma kire ba bia mkofa no ye ko ne ofra kada opanyini no no sane ohwe wakoma na obetim no atena mo ma kire ho amamre na wa ye me emma mitirimu da maame ye mba so da na emma mitirimu kura da hwe ko together o soli ye ya no pai ko together mo me yire na akosu ampon ono wa ache hu tie ti ono ankasa chinchina magumi so hyeto ye madidi amen o hu mi bo ne me mpre me ho se me tubofo na china he maame bosom kire sa se we kura musam bi da kafa baabi o se o mo se o mbet nyame fa nsusu me da enti se bosom fo konfo bi ono no na akuri ne bosom se ai abosom na ne do mutwa ba no wa ya ero nso ye ka abosom ye do mbeka ho maame ka se mi nkire o matiefo ne mahwefo hwe me se me ba media no so mo sere me ne ma bi wa mentete so na menka de ma bosom ye den etimi ye ba we de meka atiefo na wefo na ye last we bi di twam onza se mo hwe video bi a na da ma yi na chi a kwabra ma afo so wo bo medua no se mo hwe dan ni mu a wo so onko ba bia nkoje bosom da onko bia wonko tu bosom da ntinkuru na eguo se wakọ ba bia pa abo bodes a ya boa no na eguo bebrebe no abosom na de san etwa no ebegu ho bosom brafo de manhu bese ba akokora ho enti minsi obi tena ba bi se ono ade no ho ekuri sunsumu a oboa unim die tobo trasidi na twen ne kosua hunim die utim fa pentu bosom obo midua awefo na tiefo mesere mo mutumifo no mutumifo mitie ba me de we twam na ma kire nipa bi ne ma ketewa bi wo se onko ba bi ada onko je bosom obi a hoda nti bosom na eguo mako be se 30 no omo wo abosom ye 30 obi e ba na ni twa sen ni kom obi e ba na ni twa sen ni kom obo dua no nso no obo mi din bosom fo ko finti obo mi din abodua no mote ode nsa gina na num pugu so kada bofo jinsa o se gada wunyensa uni gada wa watim wakuru gada wu enti mime de wubusa me mfa nsusu me eni mitimu da mintimi nya bi kurada mimi ntusu man ne pese me se ebia nipa na konfo no de se de ye de nyina ye ni se yetubusu no on do ntubira ono so a onkoye abosom na ne do ma de ba na ono aje o de na ye enua ne unim hwe de na de pupu awisie no akwa manfo jale no akwa werewere saa bebrebe eno mapekosu aboata adiem ana sadua no me kira anya nipa nyina na behu dua na epro na na eno makope eno mabesi waduro mu a ana momo wadu talk unum kwa fa sukuri besom ase kire ni se wadu talk o ba so kire sei wadu talk o ta se enti mi no o metena ho ameka nche me se makoto so obi osuma we wo so no a na ye ye obabi o akọ na kotu bosoma suni ban obeda na di no abusuan timi frɛ wo tenase ade we ne ade sunsun we enti kina obi pebi a ye bi ma no na watu so nsa na ya danse na obi a unko ba bia da wutimi kuri bosom na sabe bi mpreduasa obi kura wo se unko ba bia unko obi a ho enkoje mu ada wo ya da tete akom
adobi nko bebe nko je mu ada untimi tete wo ya de na watete akom se bi okwa akom tete nti wo hwe wako school si SS2 no wako wi aponche ye yiwadi wo se me ko SS wako school si SS2 wo be ko fa na yi akotwere no wako wi aponche wo se me ko SS ye yiwadi no wo se me ko SS wako school si aduru SS2 wo masaba na nakoda yes anyu school mu ani ye yiwadi wanya ba bi ankotwere wo se me ko SS ade we ya wo kete wo dware aboto pada no wasata ya press wo pada na digu toro mfa so be na wo so woni obi a wanko school da pe mo ye pe woni obi a wanko school da mo ye pe meme de me nkata no kure so emetwa kontompo mimi wu a me no kure na akume mimi wu a me no kure na akume ye obi wo akwa akomtete wodi ni master ni wo bre ne ho ase eti watimi follow akomtete na ne master kire ne nema what I say nana bas yuru me bodi a na mama muso nana me a me papa nana kwa me abebi o me bondi a na mama muso enne na me bo me twetwe mutwo madamfo pa me ne ko nakra na wo frem papa preko pe bafo jawu me bodi a na mama muso jawu be ma me bondi a na mama muso asante mamu ha anaga na ha akomfo ese obi akode na ase wakosua akom na wapon ne ho abekom adiyie wono bafo jawu oka ho se akra bia so obekọ bafo jawu nsem bia no wo hia panyina wodi obuo ene ani die ma no ya kase obi aye komfo owa ho brase otete akom a mi wura ma de nyina na bas ena me papa yi ka me nana ya ochei me papa yi so ne ko hia yi oh ana ono a bafo ho yi ono a nana ya ochei chia ma fidie no mesoro mo mu se masori agina ma mo mu ase masori agina nana ya ochei soma hu se do mu sidi akom ene ne ma si gu akwam ya konfo bi o akọ no ho a obema wa hu se ade we kokko a kase kokko na nse TikTok bafo jawu mi ama de nyina oteme nkan abosomfo o papa wa de nyina abosomfo kofinti na kase wose makwala mi yi na fira durom no kuridia misua na me master ho no enu bi ana wo koyo mfanye den ofan koyo adwuma na wa akomtete akoye no wampon ho konfo keto a wo akomtete 30 minutes bi akote brem obi besra wo master obe ma brem tide bia woni kru wada ne baifo na wo wia wo abaka kire me se ye kese obi tete ha Ghana ha asantemamu ha special fizemete asantemamu ha special ye wa konfo bi o a obetu akase konfo yi na kula afira durom ye kobi konfo yi na kula afira durom ye kobi konfo ye wa konfo bi so akom more than years woni akula afira durom da ada wo de wo akom no onko person me boa onko a enne konfo yi na kula afira durom na ye nyina ye de dom ko ya group pitiri obi aboso aba na ye nmonyam hye na ye nhira ontete akora da adwuma na wo ye ontete obi ada o adwuma na wo ye adwuma na wo ye me yebosomfo menya konfo enso me kra no epusu me kra no me wa kra me maye na kom ama nne why obi akom me na me ka kira me yebosomfo o wadwali nnuro adi nnuro enne ni hunu mu kra no na wa betena beto ayampia wo betena wo mbe akom nya kasa wo osomfo de na beba sa bia obi akom aka no owo fie nyina abosom si ne so si ebi okro omo si fom ne ebi ebusu ne be ye sign ne ye de ne be kwa akoto aduro mu konfo bi ne beduro na akra ne bosom ntimi si fom bosom na owo akra no so na de ne koma konfo no sunsum na bene ye watanofo bi owo a aboa bodom tano bi o pese na ni sei ebehu tano bi o pese na ni sei kura behu bodom me ka bodom ase odum aboa kro mo baga kran mo kramai sunsum bi pese na ni kura be den ebehu no na me ka se akoma kan ye do akoma no me master nie ye kwatwa kramai a se kwafo keto abesom ni e chiri kokko edi ni ma ye twa wie no kura no ye se kama no ade minni wo hu ni se so oboa
na wakom gina obaji din asene no enti wo beka wo bosom aye den ahye enti ebasa na sunsun na wese agu asum konfo a wo mere no entempa hane na odwane ogigi wanim awurade obemo awe nkraman awe mum prako wanwe ya obada benya na atachere ma atweda wasum chemu ha oboso wa oboso mo bekum fise de wo mpe no ene na wudi so what ase atwe se ya kan question mame na okura mkata tafro na no ha apampamu a okata ma beduru atwe be wura wasum chese waso dene obi se pete ma ase da okwa hana ya chenu na na kwa mi abebi onom me papa ma de nyina na ba se nom mia mi nua me ba ma de nyina ba afo jawunum so mo ya akomo a tete nkwala akomo a efedie na ya akom tete na me call last year me call akuma kwanza akuma bedi atuo se ko bi mo satam so wi ase me no na call ye se akwa mu wa konfo nketo a na konfo ba ko ne kina ma tiasi awurade na fe dom eguo na obi awo wontete wakom baburu be wakom waye master akom santima mu ade metu aka say ebi kura ayi captain band yu na bow wontimi tete akora ba akokora ada na we a good teacher wo unya good leader wontimi nyina ba bia say we a good leader wakwala na wan ukọba obi atana se won ene ya ante ne ya ma bi unya good leader o dia wo ye no say obetana wa no abetoto anyampia ene adua de uye ni no oba odua enti de bia me ka asama me ka obi to on temase de bia me ka asama na maka se ye won kola bi wa me de nipa me nya de nipa beka ena e masem me nya de nipa beka na e masem betim ba bi na me bibia nkoka papa eje prede ma me kasa ho bibia nkoka papa eje prede David boni biansi asem biansi na nipa dasani asem we ya me ya enti madofo atiefo ne ahwefo ya me kasa obi tuwa bakasa busumfo ko 50 pe kasa sani papa me betena suo wi ase so nana mafo me chiawo black power me chiawo me papa sei nkasa ntia wo da me ma ufie da nanso santo ofia no ma papa na ne vela ne adams kroya doboni ani die me nkasa ntia wo da me ba suo ni pakora me matena media so ka sembone fo anwo da me wo ne se konfo bi se o de tiam frama hye toretim na no so de ma makasa wo ho kra ka boso tiam frama ba chimekume donyame because me mu ade me nsono me brabo ma hara wanyina ya boso me dia na nipa uni nsono uni akoma uni brabora brabo ni mu a ede ben unipa na wonam no unipa no kra wan what ase na me ne busumfo ko finti hwede ne so bi masuo na nkasubofo yentimi tiam frama kara ubofo asabere hwede ma bosumi yakase obi kuta abosoma busumfo ko finti mi kuta abosom pa so yes pa na enipa ya de a me hwe odi ya na me mpese mekasa bebere ntu obi wo a ofra me otebosomfo yesrew oba de abosom timi ye no meka na meka wie na me besoro so a na me de duabofo no asem na sa bam diem kopem so obenya nu hu ubodua wie kase se me fansa kura de kom me abosom so a me abosom nkume emfa me yere ene me ma ena ase konfo papa ni na wote abrochire wote ba bi na ofra wo se wo ya dabi me pa chaw kasa dodo oi entoponko me pese me mo bia hunu se wo pese obodua de a ka honko ebayi ko de ebo ho fa ko kwabra ma fo dua de o expert obi wa busa se wa bodua me se ho aruma ewo mfo yin so na ma yi a kire wa bomdua bosonfo aye ti se wo di ho adanse ama no wo so obo obi dua ma na nya ne da woni dua bo na ni dia nkire o ka expert wo tu obo dua da mimi mo wa bodua da mo mimi modua obi anu won ti mi na no modua ba mi modua e kire se mi hyetu bi ase me ne me ho ti mi modua wo tu hyetu bi ase enti wo pese wo ba na sa santema mo e obi wo a eye duro ti mi kosun ayi ase ne atua ne ka enti wo ma me kro papa kro
pese wo ba ebabo abrabo bone sua duabo no fa no bese ko training school no obotwa papa minya aka obotwa asam na how Kelsey University is in Emo fa no ko mame bibia ni wa mawie asam de anhawa yen ka ho asem ha me ti me ka ho asem ha me obi to obaka say ha wo sesen eka obi babu say ha wo sesen ha me say wabie na no abodua no wabodua ha wa de nti dabi mi mo bia hu suban fi ni subanfo akuta wo dua na sabe me srem ka abo akode ba sebo wo ye da furu onyina kosoro se ko kode ba awe ensi kura what is here me manya duapa de mahoma abomu o me manya duapa de mahoma aye den amantamu pepia na wawa hwe me nana ye ebo emframa befa enua nyina betu ebeka be eti me ka se bia kire me nana ye ebo obekom tano duma seta no 48 years me nana dame odeso te ase dunkwa ajempaboa ko me nana dame obiri konfo na chisu ni ne ba no bi ne kura ko me wofa me nana ebe ko me okọ me nana dame kom me wofa kom me yere kom me ankasa so ma me ni bibia tum abodam ya se de obeka na me ti anaze de me pese me mani pa hunu se onkuta suba papa oburu nua me pese asam no kura on se abuso akom no sese akom no ase akom na be batakari abehye maase wakom 48 years me maase suma atimi ba ayi jarikan yelo no omudi konsuo no suma ne sanene adam me kura ma che e wose kama makotwa ndadaada me de mbakọ ho jarikan kase ya ye de kosansuo yi kofo gallons anom fre no emma nye yellow one no emma bosumiti si obanum ni nyina haya wotena sese obanum suo ni nyina eso de na futie no sa na te omukura no omunum se maase kura no wonim se ene na ase no aka niam ketua bi no wadane ko aka niam ketua bi mituo se ya meti me aka niam ketua bi mituo se ya meti akasa se sa de na abofom si ade to 16 pau me ba me ka yu ka se nyina akire wo me ko sramen krofo aka kra bi bina wo de wo wa ambawu na wo si anam na wo betoto ayampia wo betu abomdua akom bibia wo mbia ye hunu bibia wa akom bia ye hunu se da boso fo ba ire nyina mame ayira duro de ye kasa ayira duro a sa me yira firi akoba ntoma dwom de ene de mame me mpaboa yikura bi dem dada me mpaboa bi dem konfo bosonfo chiam ya wudu bosumni na wo gidie edem ahom secondro to adu ayira duro sa ne ma we nyina pebi fa kan ne ma ho ayira duro no eno kura de e bada yesum ade we kabom na me kabom wonim se me ka sempasi so ne me yade ne wie na instant na me na yiri nyina frita no dumase aba afoma so aye ba besom me yade ne wie na pa tano dumase ma kopie dem de na me ya asa pie ansa na mi hunu ho akwan sesei fafon kosua ma beka o ne ebe bie me yi me ba nti me ba na me de ne ma begu akwan ana ma hunu sese me yira kosi a me wode me ka me sa firi ho akoba bi foforo na woto ana o woto a uju turumu wo betimi ne bosomfo ko binta epe me de me mpentam anya me ho o me pesa me bere ti me mpentam anya me ho na bosomfo wa usua de wosua de do be yira usua de do be ba me nya bi da o me nya ne dayem ade bia no yesua ye pene ye hunu enti me ti we na me kabo mu no kasa na me tin dayem sa kasa na me kan enti sa na me te a me kabo mu kasa ye sese no ma ya hwe me hu me hu nsem de mo no ma se de ma ye na me ye de ko nti sa da ne sa na me fun yi enka me ho se de na ma ye te wo yi na hwe enka mo na nkam kosi wa te sa ka me yire beda no obebie me wana mse ma beka o apa bia hunu bibia mesua na de masua abroso me ne de ma beduru me dem no bra na bebie me no se fla for ma so wonu wa no de safo no ma me chia me no kwabra se edu mo si tuka kan ko fa over bra pagina ni so no ba ya ansa na
mi hunu se we ni wo ka boma se na eye nti enei so obi ti ho no say ka bom na ka kopie ya ni ma na ka be ho pepe me kopie ya ni mo nya no ansam de pepe machi be yi me no we de sanya yi bia me kopie ya ni mo de pepe machi wonam ho saa me hu za ma no sa me se de wa kire ha no oh man pese me ya kire tiefo ma hye no gold tika pepe machine ba no ma de ahwesoro sa na show pen de ayeska wo de mo sa be hye na sa minie ma pie ba bia ye mpie aduro ya ka se aduro woni maduro I for 100. That's it. And then it just require an anonymous sum and a feno, and near my watty, wohu, now opus on the channel. A buy a handful some, if you send some, I feel so your city will be cut to a beach, a mudo. And pennyful bet me at you, bet me after a line, you bet me about on China Babajin Chimu. A bet your penny for, I handful, a charmer for, you know, Mubedi and Como. Afei so se wo kronkitom na se wo ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo krom tetesom eno ena ewo ho ye betwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi hu komo wo betimi afre ye beba ne na wo ba bedi hu komo